Nyame asomdwe enkamo. Ene ye fiada. Oforisio bosomia etoso mienu. Na senia Presbyterian asori. Almanac ahihya amayen no. Yebehunu ene akenkan asem no. Asempa no senia Yohane etweromaaye. Eti edunwotwe. Ndichemu baako ekosi donkono. Na yedi etie yeduasa mienu atoaso. Yohane asempa eti dunwotwe. Ndichemu baako ekosi edunkono. Etifin watwero se Yuda edi asrafo ebae. Nyame adehye umienti Awurade asem. Yesu kan yenu no. Oni esuafo ni Fredi ekọ Asuo Kedron faako aturo bi wo. Na oni esuafo no ekọ mu. Na Yuda enso a oyi no maaye no enim ho efrise na Yesu ni esuafo no etai ekohia ho. Ena Yuda de asrafo kuyu eni asomfo a ofiri asofo mpani eni farisifo nchen no eba ho. Okurukura entani nkanea eni akode. Ena Yesu a onim de eba ne so enyina no efiradi. Ena ose won se mo hwehwe hwan. Obuya no se Yesu Nazareni no. Yesu se won se meni. Enso Yuda oyi no ma no so ene won ene gina ho. Ena ose won se meni no. Opimpini akire. Ena wo hwehwe ase. Ena obisa won bi se mo hwehwe hwan. Ena ose Yesu Nazareni no. Yesu buya se maka ma kire mo se meni. Enti se me ena mo hwehwe me a. Mama ye no enko. Se asem a oka se wona wode won amame no. Mama wo mu bia anyira no. Emremu. Ena Simon Petra ukura enkrante no. Etweye. Ena ode bo osofo panin no akoa. Ena utwa naso enifa. Na akoa no edinde Mariko. Ena Yesu si Petro se fankrante no ehye boha no mu. Kuruwa meja edi amame no. Menum ana. Ena asrafo kuo no ene won safo hene ene Yudafo asomfo no. Eso Yesu mu. Ena wo kyekere no. Na wodne ko ana nchen ekane. Na Kaifa odi afenimu sofo pani ase ene no. Enso Kaifa no ene ni otu Yudafo no fo se eyese onipa baako ewuma oman no. Na Simon Petro ni usuani baako ebidi Yesu yachi. Enso osofo pani no enim usuani no. Na oni Yesu ehyane osofo pani no aban emu ho. Ena Petro de ogina mfikyire epono no ano. Ena usuani baako a osofo pani no eni no efredi ebeka kire oba o hwe pono ano no. Na odi Petro ebemu. Ena abawa a wo hwe pono ano no esi Petro se wonso wonfiri onipa yi asuafo mu ebi ana. Osede bi. Enso na enkoa eni asomfo no ejinejina ho asoja. Ifrise awo aba. Ena wo to. Na Petro nso ni won ejina ho. Na otu bi. Ena osofo panin no ebisa Yesu. Na suafo no ene ne kyerɛkyerɛfo ho asɛm. Ebaasa ena Yesu asɛm a ɔka de kyerɛ owu kora obewu no. Abamu Awurade asɛm ni. Amen.